Mose ngoma etoso miensa ana Leviticus tibako. Na Awurade frɛ Mose na ofri ehye ntomadan no mu kasa kyerɛ no sɛ kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ mo mu nipa bi di ayɛde rebrɛ Awurade a efieboa a ofri anantwie ne nnwan mu na momfa nyɛ mo ayɛde mmra. Sɛ na ayɛde no yɛ ɔhye afɔde a efiri anantwie mu a ɔmfa onini a wodi mu mmra. Ehyiaeɛ ntomadan no ano na ɔmfa no mmra na wɔso Awurade ani. Na ɔmfa ne nsa nto ɔhye afɔde no atifi na ɛnsɔ ani ma no na ɛmpata ma no. Na wɔnkum nantwie ba no Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfo no mfa mogya no mmra na ɔmfa mogya no mpete afɔrebukyia a ɛwɔ ehyiaeɛ ntomadan no ano no so nhyia. Na wonwa ɔhye afɔde no nwoma na wontwitwa no asinisini. Na ɔsɔfo Aaron ma no nso afɔrebukyia no so gya na ɔnsiesie nyina ogya no so. Na Aaron ma no asɔfo no mfa asinisini no botere no ne sradeɛ no mu nyina a ɛwɔ afɔrebukyia no so gya no so no so. Na ɔnhoro n'ayamdeɛ ne ne nyawa ho wɔ nsuo mu. Na ɔsɔfo no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so. Na ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi nnwan mu nwanten anaa mmerɛkyire mu na ɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ a onini a wodi mu na ɔmfa mmra na ɔnku no afɔrebukyia no nkyɛn mu atifi fam Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfoɔ no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wontwitwa mu n'asini no mu ɛne ne ti ne ne sradeɛ nyinaa na ɔsɔfoɔ no nsiesie mu afɔrebukyia no so gya no so nyina no so. Na ayamdeɛ ne nyawa no ɔmfa nsuo hohoro ho na ɔsɔfoɔ no mfa ne nyinaa mmra mmɛhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi ntakraboa mu na ɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade a ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnomamma nyɛ n'ayɛyɛdeɛ mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa mmra afɔrebukyia no ho na wɔnte ne ti na wɔnhye no afɔrebukyia no so na ɔnkyi ne bogya ngu afɔrebukyia no ho na wɔnyi ne menase ne deɛ ɛwɔ mu ntontwene afɔrebukyia no nkyɛn apuei fam deɛ nso gu hɔ na ɔnsane ne mu na tabu so nanso ɔnte mu na ɔsɔfoɔ no nhye wɔ afɔrebukyia no so ogya no so nyina no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade.